Katawani te kwame. Makata te kwasi. Uhu den kwame. Mihu safo bafo. Se ofru dua pa na epia wo. Ampa okoto enwa no ma. So se abofra bonwa na omo achichide. Obe Nyansafo ebunube na yenka nasem. Tikoro enkwa jina. Yu ajabi wu a ajabi tiase. Obi nim obrempon ahyase. Agro beso a efra no pa kwame. Obi akonode ni odompo nsuno. Bofra a ede na abada ase. Aboa oni dua no nyame no pra no ho. Yu obi nim a obi kire. Ye wotu esiesu a wonche tentene ye. Ayonkogro ntina okoto enya tiri. Owo atwedie so baako mfro. Obi abawuo su tuetua obi aso. Ofuru dua pa na epia wai. Maame kanje wo se tikro enkwa agina. Nsatia nyina yepe. Praye uyi baako a na ebu ukabom a embu. Obi fum kuma yemfum ya. Yo etua yonko a osi etua adua mu. Yo abebi bewu a na eso. Etuufu na sawanti akọ antiade. Hwimhwim ade kọ sorosoro. Ne wowo aka no pen no sorosunsun. Safo bafo TV so yasum Nyankopon ne Ghana.